papa na aye. Yenya, ayam sofwe. Yenya, happy sofwe. Yenya, mumi. I'm sorry, I don't say, Subania does. Yeah. I'm sorry, I don't say, Subania does. Yeah. I'm sorry, I don't suppose, so would you does. Yeah. I'm sorry, I don't suppose, so your mama does. Yeah. I'm sorry, I don't say, so crown of does. Yeah. Yenya, ayam sofwe. Yenya, happy sofwe. Yenya, Kon say ya. Yenya, Aboboy. Yenya, Sikadro ya. Yenya, Mpapa mu ya. Yenya, Asafu akwapu asiya. Yenya, Asiancheni akesie ya. Yenya, Apoboni sikani bre ya. Yenya, Dia mibubozu anyina musi ayine fuapa na aye. Yenya, ayam sofwe. Yenya, happy sofwe. Yenya, mumi. Eja mama bebrebe. Yenya, mumi. Akayo bebrebe. Yenya, mumi. Ikani bebrebe. Yenya, mumi. Mansu chim bebrebe. Yenya, Ayaweda bebrebe. Yenya, Awudia bebrebe. Yenya, Yenu nyina ifuapa na ya. Yenya, ayam sofwe. Yenya, happy sofwe. Yenya, mumi. Asafu ama loto numbers ya. Yenya, Kon say ya. Yenya, Asafu ati mansu ya. Yenya, Nitambe brebe. Yenya, Dia mibubozu anyina musi ayine fuapa na aye. Yenya, ayam sofwe. Yenya, happy sofwe. Yenya, Eni asane dia mubakwa baba uro mubaba waboni ti umunu heaven ode la la me say la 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 la. Only to Murabi on the la la. Mubaba, Mubaba, Mubebu, Wabonito Maveno dia la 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 yo la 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 yo. Only to Murabi on the la la. Sanjani uro Mubaya, baba uro Mubaba, sika kesie Mubeyi, nenso boni ti umu heaven ode la la yo me say la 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 la. Only to Murabi on the la la. Mubaba, Mubesi, Mubebu, Wabonito Maveno dia la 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 la. Only to Murabi on the la la. Esia mwa uro Mubaba, baba uro Mubaba, sisi ka uro Mubeyi, nenso boni ti umu heaven ode la la yo la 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 la. Only to Murabi on the la la. Mubaba, Russia Cassia, Mubeyi, Paraguay Cassia, Mubaba, Wabonito Maveno dia la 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 la. Only to Murabi on the la la. abaswa uro Mubaba, koja kesie Mubese, emira kesie Mubese, waboni ti munu heaven ode la la yo la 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 la. Only to Murabi on the la la. la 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 la. heaven ode La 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 la. Only to Murabi on the la la. Naka udo Mubaba, Baba Cassia, Mubaba, Saria Cassia, Mubese, Wabonito Maveno dia la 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 yo la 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 la. Only to Murabi on the la la. maka uro Mubaba, Maya fia kesie o Mubebu, Charles ba kesie
Waboniti umunu heaven or dear lala yo. Lala, lala. Boniti umunu heaven or dear lala. Lala, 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 lala. Boniti umunu heaven or dear lala. Ubadama, lala, ubakronwa, lala. Here, everyone dear, la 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 la, bunny to dear la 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 yo la la bunny to dear la la. Proper or number 1 traditional council. Na above K and a demi call Abe Fontin Tanfides so a friend of Facebook. Me wo YouTube so ewo Sompa TV so and a traditional radio no so a 98.9 FM. Your friend Nana Poku Piesie for Semche. Me na ban yimin tum nan so me mantami and sending in us from Fanchame and neno enye. Bebe di betimi. Na ye di aboa Chanton of Chanton Classic one Martes Mrs. Mohoye Eja Abraham Herbal Center Adaroma Jumadi ne abota ne se ensem asisie ne ensem ye sisisem ne ensem binumu di sisi binum wo montini ya ha ne ya ma akwankyere no ne ya kyere okwan no Eja Abraham Herbal Center ena se wo hepatitis B anasa halitosis stroke anasa yade bia hinta woni padua ni mu a fabra na onsamaw ewo brotherhood asonda ne nchempe oko Dr. Chekun opposite forosoro ho oso we Eja Abraham abusia memamu nyina adwo ene de minhunahuna mo ene minhunahuna mo mema ne nya huhuhu ne mo me ba wasori mu nne anwumre yi me ba wabrabo mu nne anwumre yi me ba asetene mu ene anwumre yi ene me se me wura Sunday mu ene ma bi koso ewo nsara hodo a ewo man Ghana all the churches in the nation ekoso ho ede na yeje enti nyamu na mukita tworo konkoro no a tworo konkoro ka kire mo se Mumma ya no ye ho sade Kristo do ye no mumma ya mfa bone nche emprenso ahodo nson adu sonson nanson ene don hwere nson ne ani prenson hwede ye koso nsrasra hodo mu ene ye bedi Bible ho nkomo ye bedi Quran ho nkomo na ye de wawura tradition mu o ka san kremu asondan ne da ho no Oka se imam for moda various anono. Oka se nsem ni wo mu. Oka se wontwi nim. Nanso what se nkremufo wo mo eto wo ho nyampia. What se chief imam bi ya suspending da. Nanso oye nipa wo mo ye nipa wo mo timi fom and bi mo fom da bi mo disika da bi mo ye de eye community nankasa mpe. Nanso ye frɛ wo mo ne de Quran no ato ho ne de otumfo Nyankopɔn no komhyeni Konko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wo mo de nhyehyɛ ato sɛ minia odasani weni na wo ye hwɛ ho yie na wo bebu atan e wo otumfo Nyankopɔn anim enti won tenkramofo asɛm nanso bɔne wom won tenkramofo asɛm nanso sabe awudie wom won tenkramofo asɛm nanso sabe mprɛde asɛm nantintwitwa wom bibia ewodin bia no ebi won kramufu mu da ben na wate se imam bi wo mo se wo mo mpɛ no because sabi mpreduasa ebi a obokro no wadi eye nkramufu sika nanso ebinim wowom nanso eye kasakire ade na yegie ene asofo binim nka no kore ene me ba behwe church politics 19 twitwa ene ye to aba wa abam asori mu
eyiyi regional superintendent bishops ehwan etoto aba na abato election die na wom mo soro na mo ka eye aba mo to na no di sen by election ene asin ene ye chemo ye cha yi ene na moe kenkan eye odifo John ne ngoma no etire dum yenu nyimu nan ekopem enson ho baabi ohoti ni John kenkan ne ngoma no ene ye wo sticker ye wo banner ye wo asomasi ye wo benten ye wo sobulu ye wo Yesu moja manum Yesu moja saa de otia na otie busa ho se de wo mu no know whom you are nana Poku Piesie ye me role model ochia me kwasi ni mo ye me role model above K ye me role model osofo ntwi ye me role model oboa you can be like Ochiami Nimo, but you can't be us Ochiami Nimo. Because Nyankopon the unique thing be a nipa biamu. Pesa unique thing no I wo mu no. Nyankopon the ade bia dua wumu e wa asore mu ho. Nyame amma onimdia ma sika. Wa ma obibi ba ko pese okonkura na se a ye woni pa bi wo ho a asemba a wo ye de ochame mebo a sa nipa no na obesi ne so se okama no de nyame de adua wo mu no emra Yesu Kristo kwaye wo mu digwa e wa Sunday mu ho no oni se Yesu Kristo onam nya na oje correction na Yesu ji correction onim nipa na ohwe correction so Peter edru ba bi no Peter ni briska te se ne asofo bi no mania briska epa japade de agu wo ma ho ena asori hwa asofo ma sidan tokas ne ne mama wo mo sika ni bre na ewura Peter mu no ebi ewura asofo mu ena me ni asofo ntwi bedi nkomo na me nchia apostle John ene odifo emisa Reverend John Felix Yeboa na me nchia Kotokrom Assemblies of God sofo na me ntua fear pray Prophet David Samuel kita microphone wo amengo srana base ocha me majo yako boko de na me adaro ma bia boko na na moko asetena boko bia boko ohima tuntum ohima fefe ohima otie ne nkrofo nsem ohima ontonton sase adache na nado ekona ba omiaba alamba na se kene Japan ba ana se John Mahama ba ibenya nsase de yimpuntudwuma nana ya danse pudu a otoso mienu na ho tesen na ho ye na nyame ase na ho na tanko nwa ho ye nyame adom bia ho ye kobra na nyame ase John etire dum mienu yimu nan oseden kono ema atifo nyina adwo mfama Sompa 98.9 won Nsem Sisi dwumadie wa futu sema ode ba eno nti okan a Yohane ngoma ne tire dum mienu chichemu nine ekopem enson no kenkan yo na ose ana nasuafo no mu baako ose ana nasuafo no mu baako Judah Iscariot a oribeyi no amano ka se adenti na wanton nhwehwem yi anye dinari ahasa na wanfa amahiafo ensia no enye se odwene ahiafo ho nti na oka yei na emum oye owifo na okura kutoku no na owiewia de odigu mu ntra enso no ana Yesu ka se munyano na odiyei ose munyano na odiyei asie amame sieda. Judas Iscariot, one of his disciples, even then getting ready to betray him, said, "Why wasn't this oil sold, the money given to the poor? It would have easily brought 300 silver pieces." He said, "This is not because he cared 2 cents about the poor, but because he was a thief." He was in charge of their common fund.
Also common fund. Brofono. He was in charge of their common fund, but also embezzled them. We are sorry moon and our cano. And when Yesu Christo Koto say, na womo a digga was Sunday muhono. Bible say, Yesu bufui. Yeah. Enti get any sika e wohono o dwiri ni nyina gu fam. Satam no na gite kuruwa boto bi kita Peter. Yeah, na sen. Peter na osen Yesu correction bowl no. Judas Iscariot say, Adena sa sikere gu aso no mo Yesu pie gu ye no. Wo Adena o say wo man fa na o man cham ma hiafo. Wo man fa cham ma hiafo. O jame satam no. Sikani bre be wura sa eye abrantie we mboa. Yeah. Won say sikani be wura no. Sa sikani bre na wura Sunday mu no. And now you took correction we are. Now you catch the rest of opening say fa sikane bra. Now you found regional headquarters. Say so for now found kwa. Now you money transfer. Yeah, shall see a fan. Now you shall see a fan whole time. And then Oko Pentecostal charismatic or moto aba eyi wo mo regional no wo national penny for na politics and wo ye. Yeah, Pentecostal churches no. Yes, politics. And the wumpa. Because or your regional boss, or your general secretary, or your regional superintendent, and inti next 4 years on better by your chairman meboa, or chairman mo neteso. Next 4 years on better by foforo. Enti open some of the credit your chairman mo na next 4 years. Woma to abadie tia no ukita babro wi. Enti Yesu ka kire ni say enye hiafo nti kan hobi o mami. Yo. Well, Yohane Ngomanitre, Dumian Chichimun, nine copim and son. Or say, and an assume for the Muba, Yuda Iscariot or Rebelino Amano Car say, I didn't tell one tongue who hear him ye anye denari ahasa. Now one farmer a here for in Siano, and yes, or dinner a here for Huntina or Kaye. Nemum or ye or mo. Sha Embra Yesu, echo Serenosono. Na domni dinechi no oti Peter asem wakachire Yesu o se jankrofo ekwan mo monko because yekita eye fish mienu ene afeni sen mpata mienu ena fei eye pano enum enti o kachire ne se Yesu mpam nkrofo no mo njere nko because satan na onyo mo kwan mo monko because satan na wahunu se aduane ekita mo enye den enso wo mo ana Yesu kachire ne se boa wonu akuakuo na fa pan no ne fish na kita ne den ebreme satam na sa eye disciple no na wawura honam afam enti na kwa Sunday mu a aduane bugu sofu fridge ma pro aduane bu bi na wura sa ayi Peter efense hwan Peter de obusa sa questions Peter o se pamma wo mo nko o se mira jankrofo kwama wo mo good ana Yesu ka kire mo say boa wo manu akuakuo na de o say na de re ason ti jawo ade re ason ti jawo mo koma mo because aduane na kita wo no enso asuafo na wo ho no ana asofo binima aba no adwene honamani wo mo nwini hunhum mo wo mo nwini hunhum mo dabi enti ene sofu bia peka papa dem sofu bia peka papa dem 4x4 minim asori bia ya toka ma sofu so mpe ono ende ba ko go mikrum dem ase oso mpe ono opede tai boto o pamasafo ma no o se pamma mo mo nko because wo mo se ayi afode na o ma bo no wo manya 1 billion 1 billion na Bible se men kan kire say ubewu agani nyina ho na kasa asore no mo hwe asofo ne ma no school sisi asore bo ho to ato sofo no soso ne sport ehye no me se wo mo na hwe no o mo to ato ne minimum asore ne but e Bible no mu se sofo fa won sa ye adwuma ba we do mo se sofo ne nya adwuma bia onya adwuma bia bia ne se oda asore na no me kire wadifo a na wo mo edi Nyankopon ba Yesu Kristo achi no na binumu ye adwuma some of them were revenue collectors bimu na omo ye adwuma ba so be the false of the
uja wadwuma bi a woyɛ bia so what ase enu kon say ba ne saa eto da bia dwene honam ani dwene honhum mu Bible say yenni ma ye friend say ya so ya sorry ma no ya safo ma no Ochame komna kan Proverbs 5:1 na afei say Abraham ba yenni nkomo na me ne osofo ntumi say na ye wura so ndam Proverbs 5:1 hwede Yesu Kristo eka kire mo a mo pre japade bebre asofo binom a mo pre japade bebre tiefo a mo pre niam ha do ma hin krom abrantie bi awu sika no wo no enye sika ketwa mebusam etre enum chichemu eye baako no tie niam Yesu Kristo tie niam asema Yesu Kristo ajapade na waboaboa no ni nyina no tie etre baako no se meba tie menyansa bre waso ase o se bre waso ase ma menti ase ko was mienu no o se na wahwe adwempa so na wano akora nimdie na oba sansani ano chi ewo kan ye me pacho o se na oba sansani ano chi pacho chi ewo sa na wo ho miensa na oba sansani anuchi ewo was for the lip of an lip of an adulteress drip honey and her speech is nanumu ye trosene nwo ochoma mensi miensan so twi no na ye ma men na oba sansani anuchi ewo soso na nanumu ye trosene nwo enti enemba na o maba no onya above key na odi na no afofa no ho okwa Sunday mu a sofu maame eni makuo pani nkasa wa weakness anyway enkasa ekuo no mu acheche because we ma youth we ma ena toro ne nkonkonsa oba honamani a oba sansani enya no yonku be ma na waginiska mennom no mebo anya sa mka no na wanom no menya kwasempe na mennom no menkonnom no ko ba enum no o se ne nice sane ko owuo mu na asamado na namon tutukro se what ase ne nice sane ko owuo mu na asamado na ne nan anase na namon tutukro pacho enum no eno no Proverbs 5:1 ekwa kopim african enum no me pacho I am say enan me botrai kan nine no enan no omfa ncheme o se na chiri ye nwono se nwono pacho se otipa na chiri ye o se na chiri ye nwono se onwono eye nam te se nkrante anofanu enan no good ene enum no besa ebeto se na ne nan sanekọ owuo mu asamado na nanamon tutu afa tie ko ensia no se nkwa kwan die onkwa arada nanamon chinchin ko die onim enso na afei mema muntie me afei o se den mema o se afei mema hefo a muntie me Ghana for politicians afei mema asofo mu no wo no ye wa asori num o se afei asafo mpanimfo afei Assemblies of God for afei Pentecost for afei Roman for afei Anglican for New Generation Revelation for mo amoton sobolo mo amoton Yesu moja o se afei muntie me na munye mo ho mfiri manumu nsem ho kan bio me patron so no o se na afei me ma muntie me na munyi mo ho mfiri manumu nsem ho ensem a Bible na ka no Bible se munyi manumu nsem mfiri ho ena akwada okọ Sunday school a hweba bia Sunday school fugu na hweba bia asore no wo de kwa asore bia ko Roman ko Methodist ko Anglican ko Assemblies of God ko Pentecost ko all the churches opa ko hweba bia children service wo na ko hweba bia asore na nkasa wo mo wura fi se dachi bia no san kwada no na wo munya 18 years a wo mo ba beto correction ntu kwa most of asore wo ga na nyina children service no enye meboa atete apansam wo ma so ndanda da bia atete dadada ho na mo de dachi nkwada ne yeden ekokogu children service mo to nyame no mo wo se enkwada ne ye dachi o ka se na me ka babu tro ka kire se nyankopon se ne mma ne dachi nkwada ko en watwe no
ɔse ma wo kwan mfiri ne ho nkɔ akyiri na mmɛn ne fie pono ano enkono no na asɛm no no ɔse na wamfa wanidie ama ebinom ɔse na ubewu no ajapade bebrebe ni nyina ubewu agya na ɔse na wamfa wanidie ama ebinom afekan kɔ ne umfie ama otrumɔdenfo edu no na ahɔhoɔ ani ɔse na ahɔhoɔ ani na ahɔhoɔ ani wadeɛ amen so wate ampa ahɔhoɔ ani wadeɛ amen mikrom no ma nkruskani boy bi awu abrosan miensa nan wahu ɔse ahɔhoɔ ani wadeɛ amen kan kɔ biu na edu na no na wadwuma deɛ antena obi hunu fie so wate ase unu wadwuma deɛ kɔ brekum papa kakraka bi no wa japade bibiri so onim no abts so wahu no ɔwɛn unso hye frigim brekum man hene ɔwɛn unu ma hemfo mu gu frigim enti ɔse wa japade ha ka si wo so bio edu no ɔse na hɔhoɔ anni wadeɛ amen na wadwumadeɛ antena obi hunu fie nkɔ edu ɛbaako no na wo na ɔse na wo na edi akyiri no wampene sɛ ɔse wampene sɛ wo nipadua ne wo honam asa onim de ɔpa kyerɛ no kɔna kyerɛm tama wayare da hɔ no wayare da hɔ na wajapade kodi nkrɔfoɔ hɔ no saata no bon sɛ awurade miwo awurade fa mane chame awurade miwo afi saata no sɛ wampene wansa wo pene saata na wo frɛfrɛ wuo sɛ wuo nya dan emra kan kɔ edumie no ɔsɛ na wanka sɛ aw sɛ wahu wanka wuwu no ɔsɛ na wanka sɛ aw sɛ metane atene ɔsɛ atenetene sɛ wotane atenetene saata amana na wo ska no saata amana wo yɛ sɔfo pani no wo yɛ regional superintendent yɛ ka hwe a wo nya dan untie wo ska ensa frafra na wo nom o sika sɛ tam nti saata bɛka sɛ aw ɛno nti sɛ metane atenetene na makoma kyiri animka nie sɛ wahu yɛnka wasɛm sɔfo pani yɛnka wasɛm wopɛ another superintendent adi nti yɛnka wasɛm wopɛ sɛ all the branch pastors sɛ wɔmoto aba no wopɛ sɛ the next 4 years wɔma na to ma nti sɛ ɔyɛw sɛ ɔnyɛw na waka asɛm ato sɔfo so sɛ sɔfo abɔkorɔ no ɔsɔfo antwi ɛyɛ sɔfo panin woyɛ superintendent wo sɛ sɔfo antwi abɔkorɔ no nti ma suspend sɔfo no ɔte fie sɔfo a wo sɛ wa suspend no bɔne bɛn na wayɛ so wabɔkorɔ no na time bɛn na ɔhyɛ aseɛ bɔkorɔ no ɔbɔkorɔ no wanhu enti saa yɛ transfer ne de na kɔ kwatire kuma wahu o transfer de na kɔ kwatire kuma. If you transfer a drunkard police officer or a pastor, you have not transferred his drunkenness. So say owia sika enti o transfer na kɔ baabi foforo subano wasesa no onsesa no instead of you to sit the suffer down now the tworo no toto wo na fo ma nyam konkron kasa kyerɛ wo no ajapade printi correction printi correction proud be sisi ufie ne ajapade ne asofo bi nom no ene ko eva so obegya ne ma ajapade na nso mu wi amaka chen se hwehwe wahenie wa hefan soro na de aka no ode be ka ho de yemfa hwe nye de wo yemfa hwe nko o twa asase ho amanso e wo court yemfa hwe nko no o prot eda eye Berlin top na wo wi amaka kye asoro ba se hwehwe wahenie no e wo soro na de aka nyina ode be ka ho ena unko university a some of the churches ya more pastor o yire kura no udi agora ma nware no kan na ne Aja Abraham ni nkoma ne osofo ntwi obi kan ne dumiansa no o se na mantie ma kyerɛkyerɛfo na mamre maso ase ma menyansa kyerɛfo edunan no eka kuma sɛ esime bone kura asafo ne adwabo emu so wate o se asafo ne de ben adwabo emu aninti ena udi agora o ye sofo na wo hwe yi a o te ho no na wo mo bo ho po e wo regional office wahu na ye bo ho po
hwa no wo mo bo ho po e wo regional office ende no kore na ya hia de wonye ye no ye mfa nto no so sasofo we na ne dem papa o ka hwihire no ntie sofo bitimi be di 3 years obi nso timi be di 10 years e wo ba bi ote no adoni asafo mpanifo ne e free Abekan 17 no edunso no ose ebeye wo nko ara wo dia na enye wo ne ahoho biara dia edu otwe ose ma wabura nya insura na wo ne wo mrant bre mu yire ani mpachoma minse so bio edu otwe no ose ma wabura nya insura na wo ne wo mrant bre mu yire ani enye dabi kan yi mpachosa no ose ma wabura nya insura na wonne wo mrant yire mu yire enye ene ho no de media ne nhye ho ehye sa hwe ho yi ehye ho na wonne wo mrant bre mu yire ani enye aninye trese ani ho aninye awo fa asho bajo ani enye ntinya ani anye ose aninye anye also may your fortune be blessed, and may you rejoice in the wife of your youth. Now come baby ose oyere nofo emfa niagro and oyere nofo na esisi ho no oyere nofo ai sisi kan 19 hoda nofo no ase edunkro na otese otwe bre dofone animonyam wansane no manimpokua nso wani da na to ne ose na to ne domu ntentan da nyina ose manim de ben nimpokua nso wani da good manimpokua nso wani da ne nofo na esisi ho no na to ne domu ntentan na to no domu ntentan da nyina asofo bi ne mo nka no kore unim definitely so kofo banana no fusisi wo kama enne ya watete apansama pa ha no untimi kan no kore nkyere se ade asofo pani wuye asode friends elder wuye enye enne wo sika wa sonda bi mu a yen kan no kore nkyere wo wo sika wa sonda bi mu a yen kan no kore nkyere wo aja abraham adaroma ena mede saa yen kra we ema we yen kra wo na me wiera me ne osofo antwi ebedi me se nne ye kwa sonda niema bi koso wa sondem mama asori bi wone samu hweye asori bi wo bona hafo ha ma suspend mo sofo se mususu se wa bokoro no o de watie ma suspend mo sofo se mususu se wa bokoro no enti sofo ni tifie na yere nyem ana sofuru die bobo ana odie bobo da bi oda so da ye awurade na anya kana yanka nyame adwuma so ye yini padi pension wom leave wom ose ofreo wa freo se brabe nyame adwuma ana okọ pension enti okọ pension sa no ti onka nyame asem bi o ba bragu so okọ pension because all your water works now pension you no longer code the office nti ye frɛ wa akɔ unkɔ nyame adwuma yɛ ya suspend this offer ade ya wo diska obi a mote asonda mu a mo ɛna mo wɛn yɛn sɛ mo ka no kore kyerɛ yɛn no sɔfo adisika aja abraham majo mira doctor ho yɛ de umpai bo adaroma na me prapra kwan mu me se na ye wura asori mu yes tomato safro sɔfo antwi sɔfo pani waba ɛna obɛten sɛm a ɛkɔ so ɛwɔ nsori mu matematem ho ni nyinaa saa yɛ sikasɛm ɛna obɛten sɔfo yɛ ate ne ho sɔfo yɛ ate ne ho dwirim na no mete ha na ɔmo se ya suspend sɔfo bi na asɔre ma na asɔfo mpanimfoɔ sɛ regional mpanimfoɔ a mɛka de kuro ma suspend akyerɛ na wɔn de sɔfo bi aba a wɔn ntie nyame asɛm no ɛna
asafo mpanifo so origin say chin a wo de sofo fro be den ebeba na no gote yo mo say wo de sofo bi ba na wo de police fo be di eche sofo no preach wi o preach no police ni gina ho o preach wi aso no muntie nyame asem no nyame asem na eba no muntie o for so ma etie nyame asem because sofo na asoro man so wo mo pe no asafo mpanifo so wo mo mpe no nti ene wo de sofo bi fi do ma eba na de wo de ne ba ne de se munima ka apa mo mani nyai na ni den enti Christo sumini enti heaven makacha mo nra heaven ye be con by surprises moto wa bosa of ken na mu no ko na regional superintendent to na bishop te ho because de mu binu ye no ano den na de maya ma sesei asori bi ewa besim nipa mi ensanya pressure but mo am pressure no e be mo pressure duro because kwasi do ba doctor send kokua ne buafu wa maso no so enye nti we ye de kwa asori baby oti asonde mu kwasi da ne buafu because sofo no mo de na ba no asori ma ne mpe no elders mpe no but wo mo impose oba na wa bie do yonko sa wo ho na tie me nkyerɛkyerɛ me de enti pressure nko na wa sori mu ho na kuma ji kim no akwaje aduru aja Abraham yeah nana shame pressure duru mate nana meda wase na menchia obi biara sabri otie radio kesi na Sompa 98.9 FM atiefo nyina oye obi a over pressure na enka wakoma sebra aja Abraham Heba Center ho na Poku se menche word shame pressure duru yes na pe moringa moringa yeah leaves here one month moringa leaves here na hata no den man wo okay na turning into powder yeah okay so be blend it obe won wedroom e dey that sad than powder tinana se unyanya sad ni wia na wasan so apɛ akekedru eno so me pede awo abe no so be dan powder aya na me pese wa be yibu fie dan se bia be kwa koto no abontin ti unya eno so sa na fe na odi afra ewo no pa treba ko enyimi atreba ko ebo ma pressure no eba normal we unya no ba bia aji se eja Abraham se adunu sana ye be stress ya omunye okay ankuye omofre won kanchiro okay yes okay because say yen fama wo binya insunsanso papa mfrima kamo meka ye meka ena de machire ye obi a oni diabetes o diabetes dia ehun hia se wo de ewo no befra ene o de warm water okay insu de na insu yes ena obe yisu ndina na omon try okay na omon hwe se de tie even moringa powder na nkasa no na unye enu nko abi na ode opekra mfa hwe mfra na ta atre ba ko teaspoon anopa nko ode na anopa nko na ode mix it warm water nsu de na o yes adi we before be na check pressure no ba bi eda na enu achi no o ya for 1 week asan ko check the same thing na free radio so kan say yenim ne ye ka unya no ba bia na e besre o yes ade no na waja na anadwudi ani di o yes say o pesa pressure no ko forma enidi anajo okay nti utimi ja no ni di na o yes ade we a oni pressure no mo ebe twam doctor yes nana afei wo ma enya hepatitis B yeah da wo mo so a stroke yes ana fo so wo manya breast cancer yes saafo no ene nyare wa ka ho no yes ma yedrei nana na kire kwan no yo nana eradi yankopon asumdwe nka obi biara sabre otie Sompa 98.9 FM yebeda mo ase sede mu nyina munim no eba na hepatitis B dia se din omode ama aja Abraham hepatitis B specialist enye bibia se ye wo nyankopon ayaresa nyina afri no ona na hu mobro so de eho adru sonko adom Dr. Abraham Heba Center
yen yade no nye say ye brain asiu ye tu hepatitis na se free unipadua no aye obrebo no na won so ko test na aye negative na ye de ahye Yankopon ni monyam brana bebisa na Poku adansidie bebre ho baby free ba ya ye bedru ha adansidie bebre ba ho sanso so na ha nso so ayewi adansidie wa ha enti se emma obi asem a waka ne nto utrim se hepatitis B ni eni aduro ye wo na aduro tatahwe a ye ka de ensasi ebo se ye ho adom so no ye wo na aduro enti o twen ne de en tie ebia na wanya bi na onim how serious it is ebi kra na nka wo emra wo no ena ye ka che so hepatitis B enti che se wo oba ne panie abodoma na wawo no che se wo no panie na eno kra no this time around I think say panie ni baby won beji be 10 million titisika no ana ebia 1,500 which is 50 a depending hospital crowd beko enti sa sika ni nyina na nka wo mo de bo ho ban se be a wunyinsen enko wo ma akra ne enko wo no panie aka de we ne enti mesre se wakoye hepatitis test ama ya ka chiro se ebi wo moja ma na se obrebom na normally moanete yes a viral disease e also utu na momba Dr. Ibrahim Herbal Center on ema wadru ebetu ase once and for all entisa obi a wo hepatitis bia no e moane se obrebo wia ye beba o kidney ne so etisha ne so e sanso ma kidney problem e moane besa se o kidney account one of the most two of the most vital organs in our system na moane be attack entisa o ye hepatitis B positive a obon se ewuma obo beta afono ana ewuma oti beta ye oya ona nte kakra na we bibi kakra bia na wabre na oma yare ne che wo so a wani beba ho so no na emoa na didi ewura obrebo mu to extend se afi obehye na wafru ehye na ona se tata the very moment a ona se behye se tata na wahun se abeka o kidney no mesrew tieni enka se o tena se atwen o twen kosi dabe yare boni o ba de bi mo munim ene mato me bo ase akire mu kakra monso amonji ni se ho aduro no ho aduro ho brama me ne won to ho nchia emotion nso se oba na onye wa adwen se obejai na mono wie onye wa adwen se onom nsa akoho obejai nom onye wa adwen se obeti o sugar die so anempo obejai o sugar die na onye wa adwen se anwa aduane obeti so ana die bi a ya chie no onni biom ne de ene obetimi aba nemo onye wadwen se nyoma amabobo so yi ubejai de amesrew emetua sika ma minni ne kwa because ya de ne nko tieni ye pa so pese bre anu ase de ane obetimi aba na maji usika na apodwe nemo entu ase nemo opese etu ase da nyoma na makeka machiru mu se jai no mesrew hwe yehu anim na jai na nom aduro no ankwa brabeji usika odofo and ya metimi aka hepatitis B ni kra mi we na manka yare bia mepe because yade a 18 kofo nya nenso omunnim enu ntina da metufo se kona koye test na check na hu status onni bia ko vaccine ni bi entrance nya yade bi na wa ben because dunu mo we ya enti wo de ko wo bi na bo ho ban woti ase yes machiremo na unji ni se na aduro a municipal hospital disease control officer Mrs. Abigail Mensa ni nnuana na okosko KNUST onye bi ni yen na ema na druma yade no koye e ka de hye wo Nyankopon ni manye se ye ka de age ye ho me na bia na ye di tu ye ho Ewuraden asumdwe nkan na onhye wodene na tu anamon se obeba Dr. Ibrahim Herbal Center na ye tu sa yade na se afiri wa hye no ye ho ani munyam uye obi a ye se nofo mu kokra nofo no jua bia betom mesre mo man muntie se jua bi beto onofo manye ni nyina na ye cancer ana yi a obi ba onofo no manye ni nyina na ye cancer ba de bebo ane se obeta akọ asopiti na wakoye test a check onofo no because onofo no ya ade a ehia na Poku read the Bible no ba bi e kan se ye nom ye yirim onofo ana no okay oba be chirechire mu yi enti mesre onofo no da meka na se o yire nofo o tena se hwe ni 15 minutes o pressure create me ba form oh yes ma yirim peja na onyi ne bodies no na o de soro onyi naked na o de picture no for no hwe no for no jeans 15 minutes we are check o pressure we are say hey doctor mo be kuye o me pa che no kre na me ka no enti okoye oba foforo de emfa o yire de na me ka ho asem because na o ta di o yire ho
enkomo sɛ wate deɛ mekyerɛ no ma wadwene nkɔ yes enti Dr. Abraham Herbal Center mesrɛ mo momma mo yere no kɔyɛ test wɔ mo no fu no mo hwɛ adekorɔ pɔte a ɛha wɔ mo na mmom sɛ cancer mpo a nea mewɔ ka kyerɛ nyinaa ne sɛ ka wakoma ɛto yam because yɛwɔ Nyankopɔn de cancer a yɛ breast cancer do tatahwe adom yɛ unless sɛ wamma na mmom sɛ wotumi ba nko ade a inshallah Nyankopɔn ayaresa nyina firi no ɔbɛfa yɛn so na yɛtu cancer na se afiri hɔ enti dwa bi ɛda wo no fo problem bi a wɔ no fo no mu gye number yi na wo de frɛ me a obi wɔ ɔsɛm ne deɛ ne prostate ya hyɛ ne rubber meje prostate no adwuma na yɛ na mama o time ɛsɛ wo de kɔ baabi kura yɛ hyɛ rubber no na ɔmo ayi nyɛ me na meyi rubber no kura bɛyi automatically na wo de akɔkyerɛ ɔmo dia bibiduro timi yɛ no makaka obi tie me nka kyɛ ɛyɛ ne sɛ ɔmra da wotu na hyɛ na ma me nka asɛm wei mfa ma atiefo ntie nie mesrɛ mo hwɛ yɛka sɛ wonya yade bi te sɛ hepatitis B yɛka sɛ wonya yade bi te sɛ kidney failure ana kidney problem ana any of the deadly disease ebia wonya HIV and trans nka sɛ matwam wɔ Yesu di mu and I refuse to accept it mesrɛ mo obi kan I refuse to accept it oba me hono na ne kidney nyina ya sei obi say I refuse to accept it wo Yesu di mu me de matwam me nofo no matwam wo Yesu di mu me pa che oba ye no baabi eduru ye no me ka kire nse we de mintimi nye o atra me baabi amadu no timi sa no hwe ye nhwe Yankopon anim yade a ye ni ho aduru no ye nje ho sika ni da me ka o me si wiase whatever you are doing no ni a ye bia no nipa na ehu ya nipa na ntimi enya tumi wo yen so a nipa na ntimi enhye yen so a ye wo Nyankopon bia ohun kokwa mu nsem nyina na owo tumi sene bibia na ade nyina afiri ni mu on na bebu yen na ten enti me ni aminimu ana ni amini hu nim de ne menje ho adwuma nye because sika na obedi no ochina you pay it but e bia utu a ore be fi won kai se mbe bi obo amanfo po ana wo ya azan na gigi wo musika hwe enofo masem a mi ken ya obi de ne de free kwatri bae oba mi hu ya nam se we de atra ba bia Dr. Abraham medro betimi asa woman na kan se be ma rehopa o se doctor ntimi nko mi se da bi ji adure na koyisu but me ka kire ni kunu se me ni ani da so e wo ba bia ya de ne de o yire na aduru ani 1 week nipa no okonsedo me ka se me kra arewa ma because me need the sister nanim hwe odofo ya de nipa tamfo entrance ma yare enhye so wate misrew enye me hokra na obeba wo de tu ana monkope wa yare sa wo ba bia wo gidie ni wakoma wo it will help you wo de gi number yansa ye wo estate ye ben apostolic asori dan no estate ye ben apostolic asori Dr. Abraham Herbal Center na oti enka wo Sompa 98.9 FM na Poku agi na komia wo ne na pamfo abofuke ochiame ene Joshua Matenase a omode Nsem Sisi ebremu na Dr. Abraham Herbal Center monso modaruma maba mesemi ne mo twetwe nkomo kakra afa opomide Mr. Oje number ne na ebeboa me ne umiri nyina 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 metu mebo asepa bobo amamo 0241 14 52 33 0242 76 48 35
0242 76 48 35. Aha, Sompa 98.9 FM. Dr. Abraham Herbal Center and our team in Kawo Nsem Sisi Jumadie so anana Poku ene na pamfo agina konwa omode ebremui. Dr. Abraham Herbal Center yare ho bibre na Awurade nam yeso esa ehye no ho animunyam. Ne mo ya de na eha ono so a enkyere se mini ho adru. The most important thing is obeje me number tini wo yade efe ne hernia. Opa nyoma mini ne wom. Obetimi akoye operation. Very important. Doctors no more original hospital, municipal hospital, SD hospital, and all other government hospitals, and some of the private hospitals. They are much more professional to the extent say ombetimi operation and no boa. But obu oha ompe operation no na ompa baby so do any chair Dr. Abraham Herbal Center. No mi no pen na me de be ma wo. Mema de obenom. Na mama de best rasta won tohwe no hwe no ho. Me pa che otini oje Dr. Abraham Herbal Center dru na henia na odi yusu ana henia na odi tu ase tini me show 3 good days wa hunu hwe se ade ne eswati am kan say 3 days na me dey aside to ase o there bi but me say within 3 good days wa hunu any significant changes ya jadru ne ye. Oh yes, me say jadru ne ye wa nso obeji bi wo me ho 3 days wa hunu hwe no na otokos ya wa hunu hwe no bra radio so beka odofo yenim de Awurade de adom yen yenim adure Awurade de dom me na sunkununkun a ofri nkranzan kwa bi the year 80s any early part of 90s in the kana bibidra na he was one of the best na aduru me so enti fie adwuma na meye ede ahye Nyankopon animunya ene me na na ne mabusu animunya etimi metena radio so ntumfu tongu manida wa me so wo henia ope operation ensuro koye problem nim but ompe operation abra na me ma waduru na hwe de yewo abe oti ase won so de ne ye fibroid fibroid fia ye free ansa na ye ne nana Poku mi ye bai bisa nana Poku a lot of people came there and testify say me ma fibroid edu no shrink ye enti so of fibroid anyoma mi ni ne wom ada so be kwa akoye operation eno nso boa but obi akoye operation no sign by enti so ope operation akoye mi mu abamu ho bra obetimi akoye ne mo wo mpede a bra na me ma waduru na enhrenke fibroid asa na ye kan you enti we oba na wote wona nso bi ta gugu abnormal discharge Nyankopon asisi some acidic content bi o ma na mo ase ho enti nso gugu anyi nyina na ekire se wo infections but wo dey abnormal abroso enti sometimes chese wo use panty liner adu level bi se eya na aye yellowish color enti den ka bia ba wase amasebe wase ho aye kese ma na mo fa nche me ma me yo ba enti me kan ma asema eya na me hwe ni ye yes enti ama eho na aye kese me srew de so ye ne se obeba Dr. Abraham Herbal Center na mama wedru enti sa otiti ho sa o menses na agya ba for 6 months dey what are you waiting for udidi musa na akofa fibroid abrel bra na mema wedru prostate for the sama kama asem dado me kra de me se me pede a hye no rubber me pe obi a wo de yesi a hye no rubber wo number ni eje na frɛ me 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33 aha Sompa 98.9 FM Nsem Sisi program na utie Dr. Abraham Herbal Center ye Sunyani Crude Matie ye Sunyani Estate ye be Apostolic Asoridan anase Sunyani Brotherhood Asoridan na chipe Brotherhood Asoridan so ne Dr. Chireko Hospital ne die animhwe Kumasi Ohwim Presby School Junction Accra yon no ye oda kuma na Brewana na Sport Tema Community 18 so ye Sanso na Kofori Atakra de Cape Coast baby ye wo ho odia ne se number medi be tudwa ye obeje na wafrɛ me wo de ne halitosis wo kasa enkaboni bi firi wonu mu ba me pacho yareboni ibia na wo de no oye ma na wo timbra na me ma wadru ana se yade a ye frɛ no diabetes
diabetes so pancreas ntimi produce enough insulin ti ama wanya problem bra na mema wadu papa ana onim se wo diabetes na hypertension wotena ho cha e di stroke bebrel na mo nso am wo stroke no me pa che me tu mra kire se kochira oso hwe double k otako radio so kokasa pa bisa ne se oma omu free Ivory Coast ebesi ne so ombeje sa stroke adru no ekosi sen adansidie ben ne free oba nipa 6 e free Ivory Coast by ebeji adru me tu mra na ma kire se nti se oti Sunyani kro na wotena se ma stroke adi wakokra wabrewa o maame o yire ana okununya na chese o ya ma enioma kachi jime number na last one mi wi a won timi nka bio na napoku atena ase na ode nsɛmpa na bibria kachi no e de abrɛw aha e Sompa 98.9 FM Dr. Abraham Herbal Center na timi nka 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0242 76 48 35 Koso frame CCA my ready say me twen eno akasa erade asomwie enka obibiara anapoku nyankopon hira me da say Eja Abraham Herbal Center and out in Nkano osia minimo me the quotation amount sisi waya masisi kura ma contact esiri me ade no Isaiah 5 usi aidi ho ana oyi ni ho me da na ma kenkan usi aidi ho na me de nanim Bible de wa na we ye uredi nyankopon nimdi ya me man nim nti se me de no oyi ni ho enim de wa na enim unimu because Bible difference be any quotations ye nyi bibia mfirim ana me de ni yi ni ho as we ni ainam oh ye wa santitwi wo na ye wa kuapintwi wo nti bia wo de ni ya kuapintwi me de ni ya santitwi nti wo de ni oyi ni ho wo si wo de ni ainam ma onkuwa Bible na ayamba aba oba me ni aba asere me sa ma me ntia brekum circuit court judge ene ne yire mini ya baba ko pa bi emfi wo na pati afi hwe Facebook na enawie wo hwe de asie wo kumase abusia hwe de asie wo kumase daylight able akra wo enyankra able kuma hwe abusia ko Facebook filling station o aso pa cho betena se na yenko a tam na so hwe awi akete o ablekuma hwe wan was the Ghana eko enra susan ho ya na kwabrane a chese kan de won yonku so saa makuma kudu na moja tra dadada e susan so ya susan ho kafra asiba bi di CPO se AC nkwanta o se AC krum wakuno hwe awi akete ablekuma awia kete enedadu ya ewo enkran daylight wahu na anu omo di police ni obotu ten akogina koto a omo so se nyon na tutu no na je se ne lawyer aba afi lawyer no kono huna asem kan ye ne judge ne so mane ayi ebelu se den a na wo do wasen ne koto judge na judge fo anya hwe di otwitwa nipa hye firiji mu okurum ha sei otwitwa nipa hye firiji mu akwakire ba biesi nsono brebo ene niema nipa ti hye mahu se nipa ti hye no ankasa se mo fa se we ho agi tunsam na mekun no enne besi na asem no uhu ba bia kwakusi maka kire se hwe hu ye okuru na wote awia kete o ablekuma awia kete ewo Ghana ha sei enkran ablekuma awia kete filling station wahu se wahu no Odem person say the topic no. Mama chia Dennis of Dennis Organizing Shop. Wabi emuku ha. Ewo mula cha fani space for maso ba bia jedum. De obeti ya ni yabo yaba. Ama me vun pick. Mati se mabi emuku ha. Eno brago. Oba ata sewa ampafo brakatu
One sister say wa or to tilapia ewo eye franco nche ho a afa busia fa bible no maka say na mi hunahuna mo me kaminua ba bi gesi me se menye mefufu bi adi ame awia what ejare na ahyew no me say na fa bible no wo ye Pentecost ni wo ye Assemblies of God wo ye Anglican wo ye Roman wo ye Presby ote wo ye Resurrection wo ye New Generation wo ye Apostolic wo ye Arena of Miracle wo ye Sun City wo ye Sun Life whatever fa paper ne pen tena sensema ye bekan ebi ni wa sori mu a efie kura bi wom na busa won senti se fie na bi wom a enti asore so ye de bible ye no asore ye de bible se nyina ye ko heaven no enti must this happen in the church osofo ntwi atena se na tie enwunwe ave tie na me osofo mi sa osofo ntwi akwa tie me ba sisi ya o Sorry, Beyonce. Sorry, Beyonce. If it's not your mind, one more. Sorry, Beyonce. Sorry, Beyonce. 19 teacher, one more. One more. Sorry, Beyonce. You know what time, one more. Hey. Menya, wonya, sofo branya, sia. Rarabotu, asofo entwimajo. Ya ania. Boko de. Kristo de akyɛ. Ba bia wo firi wo munyina ho ye. Adom munti obia ho ye. Ye de Nyankopɔn ase bɔ mpa ye. Nyankopɔn adom no mpa bɔ nti ye ho den. Asomdwe Nyankopɔn ɛnɛ nso yɛda wase. Sɛ ɔsiesie na ɔde ama yɛn. Honkonkron sɛ wonim adan ne betimi ayɛ. Ka yɛ ho na bɛhyɛ yɛn ma. Na siesie na wosane a nya kontapa bi abu. Yɛda wase wadom nti. Amen. Amen. Osofo ntwi na de wo ye sofo, wadi sofo ache. Osofo odi sofo mfiri do sei ni. Nana edi sofo me ko ETS. Mfie nwotwe. Ai, sei. Fise me di asofo no bi achi. Esome. Ansana 2000. Ya ode ni me as Reverend Minister. Nana de ade ba ko bi asiu. After ordination, no, I'm saying 2 or 3 years time. Yohana Asiambase. Means I'm pursuing another course. Wow. For apostleship. Hey. And your name as Apostle. Apostle. Wow. And Papa, where do you see me? I see. Nana, a dinamo do me. And enti Abribiana Yana me prefer say, me yet bibinia, me yet to me the day before the end. Enti me ya osomafo nti osomafo antwi ba bia be soma men obeko ena meko na okwaje title na apostle no de to ne ho so a na afi niam bia ha ase na eyeden ewurenu ba ye wura fi say Jesus came to serve but not to be served. Yesu ebeji yen obesom na wa ma say yen mesom no nti asofodie asofodwuma no yen ye asomfo yen na sese ye som Nyankopɔn ma eno nti na Yesu da no son ya o sansu a na ohohoro asuafo no na ase no na osom na ode kyerɛ se oni hɔ a asuafo no omonye sa osomafo antwi afei fame kɔtwuru num enen nsɛm ne ntimi nkani nyinaa tie bɛka no kakran ne yɛgyabi na brepamu ne yasan so aba ɔsɔfo antwi ɔsomafo antwi mentini ma biase wɔ me ho ɛwɔ branafo ha Ghana ha 1
asɔre sɔfo transfer ɛwɔ hɔ sɔfo pension ɛnɛ nsɔre bi kura wonko university a adom ne wɔ so sɛ dan gye sɛ wokɔ university kita degree ansa 2 ɛnɛ abatoɔ ɛwɔ ɛyɛ nsɔre mu yɛto aba yi superintendent bishop general manager friends general overseers ɛne chairman foɔ na emu no ɛna ɔsɔfo mpɛsɛ mbusa sɛ ɛno no ɛyɛ election anaasɛ ɛyɛ deɛ because election deɛ ɛkɔ so wɔn tua sɛ ɛyɛ nantintwitwa union fi hɔ na membra bible no sɛ yiwani asimpuna na ka unua anim bɔne nanso asɔfo mpanimfoɔ a moyɛ te sɛ apostle bishop prophet wɔn ma na ɛbɛyɛ general superintendent by election wɔn bɛyɛ bishop by election na wɔn bɛyɛ chairman by election general secretary by election nanso wohunu sɛ ɔsomafoɔ ntwiade a wɔyi ɛnyɛ nti ɛnɛ ɔsomafoɔ apostle mbɛsɛ wɔn fam nguram sɛ den na ɛkɔ so wɔ asɔre no mu no baabi ade mbɛfa biara ana me da se o ka apostle na me yɛ mahyem me dia me yɛ somafoɔ ɔsomafoɔ ntwi me yɛ messenger ade na me ka apostle na o yɛ mahye wɔn apostle no me dia me hu sɛ yɛ din a o fa to ho so a emu du sabre ye nyina ya hu se Ghanaian politicians omonam meba sommo monto ma na ya to ma yesisen na ye so ayia simpo uboni din a wa mfa honorable na nka ho a but honorable no se ye wo e na wo de ye den e de man de ntia mempese ye be frame apostle no me yesomafo me ye messenger okay ye wa adwuma ma me fa cho ho na yesoma no osuma kwada yesoma messenger ndi me nyame dwuma me yesomafo okay amma Matias say ne obebra ne ho ase no obema ne so ono asafa urade fa no so na de obema ne ho so no obre na se nana wabisa asem na asem no yebenya ba bi nso de eden afa and nana the difference between animal and human being are 3 things. That is our mind. The ability to think, to strategize things, and the protocols. Sanyama we koswa. Eche se ye sononko. Ene moa. Na no me frɛ wo la can say. The word occurred from the Sompa FM. Asorim. Ewa asorim. Efrimu. Occultism no. Efrimu ne bae. Nana. Papa. Mede menchi abema odifo Peter K. Dwantoa. Meka se oye difo small boy. But yanye error we see. Sure. Na twero no ya bia firi mu o. Bible. Na bi nso abeka ho o. Enti nia wo hui ane nia wuti. Eye a plan of nkrofobi. Na omodi ayedan. Abam. Ade e ma bonsam etetoye ne ye arrogance. Ahomaso. Nana. Papa. Wan kasa ukrom da ma henkro. Na ye pastoral seminar. But your Assemblies of God or master for na wo SS and so for the same. Kingsway Assemblies of God. Also for upon Jamfi. Say otemenka nyame asomdwe enka no. Ofre me papa ide ye ni nti brabe ye bi. Ibe wuram ye hwase se ye. Papa na obaya no Reverend Tutu ofri kuma se ne bae. Obisa asem bi se adenti na asofo bre enti asofo bre bia na ya na pressure ene yare binom cause adwuma no so onhome adan ene de yen asofo ne ahia omeka na ani wasem a menu na asofo no bi kan se o de puppet na ma obi a nipa no override o o ko ba bi na
ɛsɛ sɛ wɔde ɔpapiti kora ma oyɔnko sɔfo bi a ɔwɔ baabi foforɔ na waba abɛhwɛ more important baabi a correction yɛ dɛn na metie ade bi na meyi biribi firi mu meka nsɛm no yɛsee no yɛ na bi nim asɛm o na deɛ mahu ɛna nea mate no mentimi ni ho adansa nyɛ dɛn ɛnwie na ɛkɔyɛ ma yɛmo keka ya asɔfo na yɛyi a yɛdi saa nkɔmmɔ no deɛ nti a yɛmfa yɛn asɔre ɛmma yɛasɔre ma ɛmmɔ mmɛ yɛ asɔre berɛ a yɛnni hɔ no na nsɛm a ne yɛka na mu wɔ ha na ɛyɛ fallacy na mehu sɛ ɛyɛ pɛ sɛ menkum nya adufude pɛ ɛne adufude pɛ enti mete hɔ me ho po sa de mu ya sa papa na ba no de mic ra bɛhɛ me sɛm papa sɛ o si hu so sɔre na kɔkasa na mse megina ha ya na mbisa sɛ adwuma na ɛyɛ na hwan de ya nyame dia nyankopɔn adwuma saa asɔfo adwuma na gyiri sɛ nyankopɔn adwuma nyame adwuma na nyame adwuma ɛsɛ sɛ wo de bɔ ɔbo wotimi twe krasen Peter ɔwɔn ɔkɔ wotimi twe krasen Paul ɔwɔn ɔkɔ nti wo bɛyɛ ne den wobɛkɔ na sɛ wan na ɛsi wɔ bi na wo mu ana sɛ wogya hɔ kɔ a asɔre no ebegu ana engu ebegu ɔho asɔfo di menka sɛ asɔfo no nyina yesu no no na mom ɛyɛ ade a awuram ɛkɔ so awura yɛ mu a ɛyɛ den ɛkɔ so wɔ se bɔne nyinaa hini ɛne sika anka sɛ sika o sika pɛ bɔne sika pɛ bɔne kwan bɛn na mefa so apɛ sika no na edu bra ya ba afore a wote sa accommodation o wana to abodo ogu nso dani enka wakoma abodo no nya sika na tama bone nyina hine ne sika pɛ no saa tam de na me sika mere menya no dua no bafu no betwa no bafu yina nhye wakoma na wo ka asɛm bi ma me so memisa o so fu dwuma no Bible mu from Genesis to Revelation he fa na wo sɛ uduru ha sɛ ɔkɔ pension enim Bible mu obi mfrɛ lai sisi ya no nko tu yɛn sɛ according to ha ana ha kyerɛ sɛ unya mfie sɛ ya sɔfo dwuma mu kɔ pension ɛne Nsem Sisi ne but yɛde abɛwuram yɛn yɛde ayɛdan yɛde aba bɛwuram yɛde abɛka Bible ma memmisa question we na ma memu ayɛ o aso wefe yes yɛn wa asɔre dem bia yɛmmisa yɛ asɔfo sɛ yɛn asɔfo no wefe etua sɛn wefe sɔfo ntua bi o media menim de ododo na ntua bi sɛ sɔfo ntua bi de atunufo sɛ ɔka ho ntia ya ɔnyɛ den ntua bi kaso no sɔfo pɛ aduane a sɔfo kyiri na asɔre ba so yɛ den echi yɛnhwɛ asɔfo su hwan na sɛ odi sɔfo mepakyɛ ɔkya mepakyɛ yɛnkɔ hwɛ bibi ma me wɔ 1 Timothy abusuya 3:1 down join me on Facebook me se maka kyerɛ me sɛ hwan kura na sɛ odi sɔfo ye di komo anya sɛ ye minya adwuma anya o anya sɛ sɔfo ntwi na sɔfo a wodi na ya mefe o na bia me ka kyerɛ abusuafo sɛ modi moni ato sɛ me sɔfo a me di no ɛno mom ɛna modi be make ya my mistake me kra ho adwuma na meyɛ amedi sɔfo ma mabusuafo ya me kra ho adwuma enti wa ya me bampa me ya me kra ho adwuma ɔhwɛ me no wonsua e ba chon hwan na ɛsɛ odi sɔfo na sɔfo kra de usu ɛne sɛn yɛnkɔ yo Timothy ngome di kan no tremiansa kyekyemu baako ɛkɔ no atifi asɛm no ɔse esu a ɛfata kristofoɔ sɔfoɔ na ɔse hwan esu a ɛfata kristofoɔ sɔfoɔ e ba chon yi ne wan yo baako no no kwasɛm nie sɛ obi pɛ ɔhwɛfoɔ adwuma be fa hwɛfodwuma ne hwan hwɛfodwuma na David na ɔte wura no ma na ɔyɛ no hwɛfodwuma no woyɛ nwanhwɛfoɔ nwan no tietia wo nwan no timi dwonso yɛ dan egu so Sompa FM na ɛnam sɛ woyɛ ne yie ntino na Nyankopɔn yɛ dan na wahyira wo nea ɔdwonso gu wo so no ohu sɛ adeɛ wei paa de ankɔ yie sɛ ɔde biribi brɛ wo a ɔnwe ho yɛnka member na ti kɔ no ɔde aba mɛba toa so ɔse sɛ obi pɛ ɔhwɛfoɔ adwuma a wapɛ adwuma pa ɛyɛ adwuma papa nitio mienu no nso deɛ ɛsɛ ɔhwɛfoɔ ne sɛ deɛ sɛ wo sɔfo ne sɛ
onya ne ho asɛm ɛnsɛ bi sɛ yɛnya ho asɛm bi nka mɛbakyɛ yɛ ɔse ɔyɛ ɔyerɛ baako woyɛ yere baako kunu n'ani so da hɔ w'ani so da hɔ sɔfo n'adwene mu te wadwen mu te a saa nneɛma mmiɛnsa a meka sɛ adwen no strategy protocol no deɛ ɛka ka ho no ɛsɛ sɛ wotumi apply ɔyɛ ne ho wesee yɛ wo ho wesee ɔpɛ ahɔhoyɛ ɛsɛ sɛ wopɛ ahɔhoyɛ wonim nkyerɛkyerɛ memmɔ wɛde anaasɛ menhyɛ nkɔm hyɛ nkɔm saa na ɔmɔka no but nkɔm hyɛ no so yɛ nyame asɛm enti nkɔm hyɛ a ɛba a ɛnka nyame asɛm no ɛnyɛ nkɔm hyɛ mebakyɛ kɔ miɛnsa no ɔnyɛ nsadweam ɔnyɛ sadweam wei yɛfɛ no sɔfo kɔ ɔnyɛ pupopupo ɔnyɛ pupopupo na mmɔbɔ dwoɔ na ɔdwo wodeɛ no woka ne bono anaa mpatwɔ saa saa ɛyɛ asante twi mpatwɔ deɛ ɔma no no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ yɛnkɔ ɔnyɛ atutupɛ ɔnyɛ atutupɛ o ɔnyɛ sikani ɔnyɛ sikani berɛ wei ne sɔfo fi sɛ nyame wɔhyira wo ɛyɛ dɛn a wo wɔyɛ dɛn wɔhyira wo nana ɛnɛ nyame mamade bi a meama dwene ho a ɛnɛ na ɛdɛn na ɛdɛn na ɛdɛn paa afei deɛ meka sɛ wo sɛ obi mfa no ho ntoo so ɛma ne nguaseɛ nyɛ dɛn ɛnto no deɛ a na wama mate aseɛ sɛ sɛ nka nnɛ woma ma aduane ni anka meyɛ frigim all mine over to you pie yɛ meba yɛ mbɛfa me phone na message wɔ so ɛfa message na mefa yi na mehwɛ yi no wɔdɔ ma wɔɛfɛ a na yɛyɛ ɛnyɛ asɔre mu wɔɛfɛ o adwuma meyɛ mu wɔɛfɛ ana meyɛ no ɔma sɛnde me firi hɔ baeɛ no yɛasɛnde me de ayɛ dɛn abrɛ me freedom adadaada yi yɛasɛnde me de abrɛ me nnɛ asɛm a me ne wote ha mekan me yere yɛ da danse ne wo fie na maka sɛ sɛ sɔfo gyina pulpit na ɔpirikyi a na mpɛ sɛ ɔhu sɛ papa ne nsɛm na ɔka no practically ɛkɔ so ahwɛ ne yere hwɛ ne ba wo sɛ ne yere mim na no a papa sɔfo di torɔ wo sɛ ne ba toɔ no a wonyam ne ti a papa di torɔ fiti sɛ asɛm na ɔka no ɔboa fie ɔyɛ kakae ɔhɔ fie ɔnyɛ ne saa na me deɛ nana deɛ meka ne sɛ me fie o adwuma mu baabi o meyɛ discipline ɛno ne su a me maame ɛfɛ na boa ante boa baabi a obiara mekyea ho ɔde tetee me ɔne ne yere kora nkasa me ne de discipline tetee me enti me aka me ho mebakyɛ ɔtoa so kakra ne yɛnkɔ ɛnan no odi ɔno ara ne fie so yie odi ne fie so yie ma ne mma hyɛ n'ase ɛma ne mma hyɛ n'ase sɔfo bi wɔ hɔ a ɛnɛ n'ano Sunday Father's Day ne mma ntoma wɔhyɛ no Sompa FM enti qualities wei ne ekuta nipa no a otimi di sɔfo ɔqualify sɛ odi sɔfo enti asɔfo yɛn yɛ certificate ni ɛnyɛ degree ɛnyɛ masters ɛyɛ material thing me papa so na ka je ɔsɛ certificate ɛyɛ ɛnka japadeɛ ho ɔsɛ sɛ ma anyina mo ho na sɛ sia me da hɔ a me certificate me hwana yɛ de ma no ɛnka japadeɛ ho ɛna me sɛ ɛne certificate ɛte sɛ kraman ga ɔsɛ woni japadeɛ a uwu a yɛ kyɛ wɔ japadeɛ ne de kraman yɛ den abɛka ho na ne kraman no so hwana yɛ de ma no kɔkakra bi enum no ɔse na sɛ obi nhunu ne fie so sɛ di a ɔnhunu ne fie so hwɛ a ɛbɛyɛ dɛn na woka sɛ ɔnkɔyɛ sɔpo tenant a woka sɛ ɔnkɔyɛ area pastor woka sɛ ɔnkɔyɛ general overseer woka sɛ ɔnkɔyɛ general secretary a wo sɛ ɔnyɛ national chairman a ɔne fie ɔntimi nhwɛ so Sompa FM enti sɛ yɛadi asɔfo a anaasɛ wotie me na wɔpɛ sɛ wo maake wo sɔfo a hwɛ saa qualities wei bakyɔtoa so kakra enum no ɔse ɛbɛyɛ dɛn na wɔbɛhwɛ onyankopɔn asafo soɔ
enti ya de asafo ama binom sa omonhwa so na momo ntimi nya den enhwe so adenti ya sa qualities we no oye sikani bre oye popopo oye nantintwitwa oye yi hotana eno nti ene se mreso na ye transfers ama asofo akoba bia utimi say yes sofo na ye transfers no was a ka necessary enye politicians nko omote bia GS me ba politicians no omo nkwa aso ne nsa nkonkrofo no ha na nko enti training na wonya ne wonya free aso dem no ene wode ti ba bia wo ye na dwuma no the software transfer ba na transfer panyin obro afo ne de oyo software panyin wawie anyam panimfo software panimfo ne nyina ne tisa na mom ebinom atisa ya beka che wo se o software we o hayi what you say na no de aba memfa scenario bi ntwamu ya software panin bia ne software wa akurase na odi software ida bia ne quotation na cha me eye ba ko monsakra modwen software you born yen dey na software yi eno utwashi yae na so mpanyimfo yi aso panyi se ka kire software se o me fa na software keto ani fira na o born yen monsakra modwen ko ni quotation ye ba ko pe ono abon no abon ye o be ra kire yen eno kobo na mane no so kwasi ada meba ye ya asore wi ya me ka kire na ne ye ko ibudi won kama nton kwasi ada wo mu wie ye president worship wie ye be ya asore ape software panyi kai ni se menu akwamra Jesu na ka kire mo se Yesu ho Peter onkan nyamsem meni aje ko ba bi e ko ye ne kokodura ye se ye mompa ya o se Yesu ho Peter nkan nyamsem te wo bo yes ko ye nti se sofo pani aba sofo ketwa isa sofo ye be preach na se si ye hia hi se ye pese ye gu nsa isa sofo chiame na na chiame na o na me makura se chiame mere magu ayi nti chiame panyi na obere obegu nsa papa ba ya na obe preach ye papa ma ya sem when ne friend say wo ya sofo o mu wie ya na o say announcement o ho ne say sofo wa sore ma abeka a kire me say o bon wo nti me yu friend ne ya pon asore ya hobo anyina me do ko na asore fo ha say bo mo nsem sofo o sinti di o kan o ne wo mo nkredi na say papa me ni o mo ni nkredi na mom me pese me bisa wasem na bisa wo mo say monsakra madwen bi so mo say o masakra wi ana bi so mo say o masakra o madwen awie de ntia meka sa no na no fiada asem bi si asem na si ya no so fanye me ba okwa na okofa akotokuro oba ye no no say hwedin din be negun wo si JK e ba cho yen ya sori mu ha na di JK o se sa aso mpanyin o se ne aso mpanyin kotokuro ni abusan aso mpanyin ko obi afuom ekotu mankan nipa na oba na odwane ye fa se kan no no de bere me se sofo hwe wa sori panin abewiam mankani enti no anwumere anka ese meda na mesua twero mesua bible na beka bebere no na ye ka JK akro nsem na so mpanyini ye wie ye mankofie kwa nkwadua na mbegina ha ya dada na mbe ye den beka enti mi ka se o me se me quotation ye ba akopa bi se o me se o masakra na so o masakra ye de a mini asem bia ye de ka o se nya mun court na fet na ha koso na ye den ka o masakra o madwen wie a me ba be yi ha ye den e de wako enti nya e koso nya o tete me no saa na me kwa adwuma ma me de ye den na okania ma bi fa asofo bi ho ana adwuma bi mudi pepa cho hwe Jeremiah chapter 2 verse 8 abusuya me se nsem sisi na ye no enam se ye wura sori mu na niema ekoso wa Sunday mu no enti we heaven no yo Jeremiah ngoma ne tremi enu chichemu wotwe no asofo no amisa se ehe na awurade wo oche na hwan adwuma so no moye na me bi se wasem asofo no hwan adwuma na moye enso wo se wo ma misa se ehe na awurade wo kwai na mrakyerefo no anhunu me
na ahwɛfoɔ no amfom me na adiyifoɔ no nam baa so hyɛ baa so baa so hyɛ nkɔm na odi nneɛma a ɛho nni mfasoɔ akyi asɔfo yesu no no ɛnyɛ ndɛ ne baayɛ ayɛ dɛn akyɛ baa so no yɛ den a baayɛ bosom baa so baa kɔmfo yɛyɛyɛ ejama ɛna saa baa n'asɛm a na ɔɔka no saa nkurɔfoɔ no tama ɔɔka wɔn asɛm no sɛ ayi papa no kum wɔn no wankasa baa kɔmfo wɔsɛ baa adiifo enti na baa adiifo no bi da so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ ɛbɛtwa yɛnkɔ Yeremia hɔ abi o ɔka biribi wɔ Yeremia chapter 3 verse 15 Yeremia ngoma no etire miɛnsa nkyekyɛmu ɛyɛ edu enum na ɔse na mɛma mo ahwɛfoɔ sɛdeɛ makoma pɛ wote yɛ nyankopɔn sɛ ɔno nyankopɔn bɛma asɔre ma no ahwɛfoɔ sɛdeɛ asɔre ma no akoma yɛ dɛn ɛpɛ but ɛnɛ deɛ regional overseer sɛ ɔbɛma asɔre ma no ne asɔre ma akoma yɛ dɛn ɛpɛ na ɔde nhunumu ne nimdeɛ ayɛ no mo nti ɔde deɛ ɔno nyankopɔn no akoma pɛ no ba a wɔde nhunumu a ɛwɔ nyankopɔn mu bɛyɛ ma no by sɛ me kɔkɔfa me ba junior na a wonya nyame mu nteteyɛ biaa adeɛ biaa ni ne mu sɛ ɔdi sɔfo no sɛ o me na mɛyɛ sɔfo panyin nti kɔha na kɔhwɛ a ɔkɔ adeɛ na bɛsi na so na ekuguo na sɔfo na hwɛ sika so ana na yɛ dan na sɔfo adi sika ɛbɛtɔ asa yo wɔto aso nti yɛn so yɛbɛto aso kɔ Jeremia hɔ a ti num yi mu aduasa ɛne aduasa baako ka ɔse sɛn na mbɛtɔ sɛ ɔmmisa me biribi amfa sɛ asɔre ma ho wosi asɔfo yo Yeremia ngoma no tire enum nkyekyɛmu aduasa ɛkɔpem aduasa baako no ɔse ahobɔdeɛ ne ahodwirideɛ ɛnɛ deɛ ɛkɔ so no na wayɛ no asase no so ɛnɛ nana deɛ ɛkɔ so no ahobɔdeɛ ɛne deɛ ahodwirideɛ ɛna nɛ ɛkɔ so wɔ nyankopɔn fie adantia efiri kɔɔ so akyɛ ɛna nɛ so egu so yɛ dɛn ɛkɔ so aduasa baako no ɔse na diifo hyɛ nkɔntorɔ bàtà ɔka aduasa na wie bàtà aduasa na si aduasa baako no diifo hyɛ nkɔntorɔ na asɔfoɔ nam wɔn ara so di wɔn kokoso asɛm me man so pɛ no saa nanso na wieɛ no mo bɛyɛ no dɛn ana papa ɛnyɛ ni sɛ nsɛm yi a ɛkɔ yɛ sɛn hia nkyerɛmu bi abi kɔ nsɛm na obi saa me no ɛho kotesi sɛ nyankopɔn bɛbɛtɔ si so bi o 3031 ɔsɛ dɛn 3031 aduasa no sɛ ahobɔdeɛ ne ahodwirideɛ na wayɛ no asase no ɛne na so ɔmo yɛ no wɔ asɔre dɛm hɔ aduasa baako adiifoɔ hyɛ nkɔntorɔ adiifoɔ hyɛ nkɔmtorɔ nana mark my words menka sɛ adiifoɔ ni hɔ papapa yɛ dɛn ɛwɔ hɔ na asɔfoɔ nam wɔn ara so di wɔn hyɛ nkɔmtorɔ na asɔfoɔ nam wɔn dɛn wɔn ara so di wɔn kokoso di wɔn deɛ bɛn kokoso di wɔn deɛ bɛn kokoso di wɔn deɛ bɛn kokoso ɛkɔ so ana ɛnkɔ so ɛkɔ so wɔ Christ redemption teaching and prayer ministry ame mi wɔ me se me de sɔfo we na bɛbrɛ mo na ɛkɔ so nso wɔ nana Poku me ma so ɛwɔ hɔ na ɛkɔ so nso wɔ Kyeame asɔre Pentecost mu ɔna ɔsom enti Presby Methodist Anglican top down middle inside chiribantu a obi mfrɛ nka sɛ yɛde asɔre dɛn wɔ deɛ ɛnkɔ so yɛkɔ no na ɔse Kristo de ba na ɔse yɛyɛ kwasafo ɛyɛ nipa baako enti deɛ mewɔ mekɔ akɔfa aba deɛ ɔwɔ mekɔ akɔfa aba deɛ wei wɔ mekɔ akɔfa aba saa mmerɛ no na Ananias ɛne ne yere Safiria na ɔmo yɛ dɛn na ɔmo wɔ hɔ nti pɛsɛ menkumi nya na ɛkɔ so nnɛ no eye service na ɛkɔ so nnɛ no it was there enti ɔsomafo yi saa bato asese ɛkɔ so ɛwɔ nsori mu church politics ɛni Bible
The word democracy, it is not in the Bible. Sure. The word democracy, you can never find it in Bible. Bible. Theocracy. You are one supreme being. Okay. Ono na oheyenso. Enti ono oheyenso no tumi nyina so yeden. Ewo nsem. Enti ose anka awo se nka amanfo be hu de meyi. Oye saa de we fe na triangle. Uwia na de line bienu atoto to mathematicians make say ni din na yeden. Asesa. Enye triangle bi. Angela ifiri habisia ni nyina yeden. Eyepe. And then God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. They work together, they move together, they do things together. Indeed, osma for the is there question here principles and answer a day and oh sir minchwa no nyame ma Moses ndi do ayifo no Israel for no kono o ma na kotena sere so ana wode o twere anyema bi wo ayiso bo so ana wode ma Moses wo se ayemra nsem du ayemra nsem pa twa na bro be kan sen commandments. Is it true say commandment ni twi yemra a law e wo shepo enti ye kan twi dia nke ye wo hye sem anyemra command o command ni pa say ye wey that shall not do this, that shall not do anyemra or catch you say we mesenya dan enye. That is the power of God. And enti o say dia mo ye me mesafro de Nyankopon mempe mo ntwom ho no apai form no de nipa ye aye dan no akatum why na ko bisa ne say aje emma me yansa na manum bi enna Nyankopon ka kire Moses say obi wu a o baba ma woni na de oni baba ma ni nua be ma nyadan eni na de enna ma me yansa na manum yi o mo papa wu ye ana ne papa nua no ba se omo bedi akonwa no na ma ne se omo nte ase no mko bo Moses amane na Moses ba no so asema nya Moses ko kacha wo Nyankopon no se ye di ya papa achi edi akwani aba na ne nua no nya dan enka ho nti ya papa wu a ye ma no ye di ya papa de ko na ko kacha no Moses ko na Nyankopon se me na ma ne ya adwen nya omo ka no eye no kore ko kacha omo se me na me hye ye ene de masesem nyame amendment enti eye ohyesem Nyankopon de ohyesem makomako du ena ma Moses ena oba ya na omo som abosom a ototwene ma na ebubu ye no Moses san koye no oma Moses ankasa kop sene bo na Bible say Nyankopon de ne nsaten asan ye den etwero ye Moses ba ye no ena ma ne okwahu ye no onpese obehu bi onti no Moses pam apamadaka ede emransam no ye dan etumu na Moses nso ye ceremonial laws 300 and something na o say o de to apamadaka no we da mu na Moses de nso ye dan edam enti Levitical laws emransam Moses ye dan esiesie ye enti se Moses nyame Moses tumi ama na ye bidia also for ntwe menso ne Sompa FM na menso ma ya me de enti ene ye bo asore no ho bo asore mre da asore no ho ban sen nyame asem adenti ya ye se ne ye hye fita e makofo mu hye green ana mo de dia bende begu mu kom obehwe so de beto no kom adenti ya e makuo se asore se but sam asemo ye o se emransem du no o se dia edimu ayipa ne se do yonko se wo ho but oni do odi mransem so ana se odi asore nsem so na ne mi no dia he na ele bewu na ten mransem du da the word welding from Genesis to Revelation, quote me then welding I fro from Genesis to Revelation cherem ba bia wo eni Bible enim
Adia wo Bible mu eye Isaac aware Abraham ka kire na ko ase komikrom ko ware bre me ba. Okoduru ho no ensem a oka ye no. Mu ayi na camel na no mo na no do mo ko no. Ase obi a obemma mo ye dua ensu a no ma me bi anom no. Ona me ware no. Okopa ba bi gina din no. Musa ma no we be senso no ka omuya no. We be senso no ka omuya no. Ba Rebecca be duru ho no ka kire no. O amana nka kwa ofidi mo ni nyina. Owieye no man nsuo no me no friends bra and was what the bangles Genesis 24 what the bangles go nensa and guess what the ring is nensa what the bangles go nensa okoye no na e kire se abaya we waware obi ehuna sie wa engage no ena ne ma me ka kire ne papa se ne nua se ko na ko yesa nipa no fa na yeden fa no bra ntini nua be ma ne ko no de ahoho ni na yeden e bai mjene obi be ware wo some of the churches na emra principles edaho asori bi kra se wanye wedding sa principle no Bible no e wo he ana ware no kra na he fa na ware no wo osese ukotua oba ni ti ade ma na wofo a we no no ba asori bi ha wanye wedding na sofu ni meshira e wo mransa mu ana se e wo dia hia ona se wo ceremonial laws no ceremonial laws na asori ni hihye asori principles na ya soma asori na ya som Nyankopon eni nti se ya som Nyankopon de a ene na sika na e wo ho no enya wo de a nana osmafo uwa akwala ne ne tifie akwala na ne ne tifie no ompesa akwala na be kwa hwe ade na eso ye no o ma na duane di na o mama duane ni a o cha me te ho yi a me hwe ni kwa mu yi di ase na besi me kwa bonten akopa duane di komo de be hwe scenario yo regional superintendent o te he no on high dan on toka ka watim no ono nyo no na topato no ono na ye maintenance yes anete oni police panyin o te ha nso ne be na wu so bi anim by so for now we share akura na se ho no high dan sometimes wan kwa ba dey a onidi prosini nam so ono so wote sunwa ha ya oni ayibia no e pa o high dan na o high dan oni police panyin ho na ne sika so na when na sen ka aban si da ma ne tenam de ne sika fia no o han dan utua light bill bibia utua Sompa FM by the yesi dan ama na tenam no ne certificate nti anu nti se the certificate na di asofo de a asisi be kom asofo no ho asem no san kan bi ye to aso but ya ka 5 na bi ene yanko Genesis chapter Jeremiah chapter 10 verse 20-21 Jeremiah 10 20-21 yo Jeremiah ngoma ne trade nchichema dio no kopema dio no ba kono o se mentomadan asei na mentampen homa nyina mu atete ntomadan na hefo na hweso ana ntomadan na hefo na hweso asoda na hefo na hweso asafo na hweso na asa na he de na sey na mentampen homa nyina mu atete memma afiri me hokọ na woni ho hwana ma nyame mana hwana ma asoda na adampan sofo obiara ni ho a obeyire mentomadan mu bi sofo ne asore ba hwan na nim de na hwan se na esenke ya twene sen sofo na se asore ba na yesi wadi sika nke be na dai nke be suspend na se nke be transfer no eno so ya asemo sofo wadi sika ye won kwatena fe transfer na nyasa fine asore ba na di sika ngon so be na dai ye be twena so ye be tuna sen afi wa ho book no ani was kingdom no oh sama na mo ano kan nipa nye omona mi no omode nam no the 4 less better 2 less bad na koya ya na dan ma amwa no na amwa no so de ekonomu se Sompa FM fat efe pa no msu ko to bi ti won su kuta fa na ntimi fa na nsa na nyadan
nsisi ho no so apagya na nsa ne bi afi oni masama mo so kan 2 less better 4 less good but first now 4 less better 2 less bad and then abaya 2 less better 4 less good. And that is nyame adwuma asofodi emransam na da ho yedidi yede ye adwuma sa amransam no ensesae but ye nhyehyeye e de kan fi say Moses ye bi na Moses de na wo ye nyame gitu na ye de na ye nyame agi atuma na nti na wo ko ware kora some of the churches it me bow them e be hwe udam mu niema e be hwe wa ho siesie e so ye wedding nti se wanya sika anya wedding wa asori mu a sofu ni meshira wa wade ye so because e ba sa wo de pressure e be to ochiami ni mo se so ye wedding nso ne yere nso akọ so many weddings nti on person we wedding kabu bi dia ma no nti e ba sa na de en na be koso sika ni bre adwuma no wo nso na katua nduru 20 million wedding nso estimate e ko be se 150 million obeside anya sika be ye wedding nti wanya sika me ya o me ye wedding de na beba enya adwuma no mbebo na sa nkrofo no mienu na mra we nti o mantin am yombo adwaman pa cho wan na lidi o mama aba adwaman wo sofo na won so na abesia ko agyegjema san ko tu o mo so ayedan asen nti osmafo se hina mo de ye kwi because say asori mu nantin twitwa regional empanifo hia se ye gba afode kura we san wo the churches a na nsore ketwa na ewo mu na sofo no one first kana ma amfa ma eye headquarters a chemiensa musuon kana so de bi si asondan ana wo so do yibi ye mpuntudwuma tu osofo osmafo se kura no adoma chede ne wo so a na ye ka kire wo se asore bo wo nya adoma chede nya nsodi huna je se okobọ sofo panin bi amane unu kwan so ka kire asore ba se mahu we wo ho ana tu sa adoma chede kura wo so a unko school nuru baabi a yentimi mo sofo we almost say principles guidelines ai free book bi Yeremia asore ni hihye sa ani yanyere ho nana me say a difference a dani pani abo mu e adwen adwen o nana bakwe me hwe ayo de St John 3:16 asem bi ho se den ya John ye ya John ya John ya na no ne na di nkomo ya 3:16 no was it yo John 3:16 wa me kura we dey obekan so bia enim se de was it nti Yohane ngoma ne tremian sa chiche mu dunsia no o se na se do Nyankopon do wiase nie on time we see we your boy wo so de ne ba wo no and what de ne do baba ko pe amayen no biara oginu die no wanyela se wuginu dia na wonya down se wuginu dia wanyela nana di Kristo di na kwa heaven nana mfa wire enhye wo sofo no mu o nana mfa wire enhye wo yiri mu o na me yire ne wire enhye bi mu na me nso me wire enhye ne mu ayedo ko asempa na so 3:16 o kan asem bi wo John hona John asempa first John ai Yohane ngoma edikan no eniudi eni mana ewu Yohane ngoma edikan etremiensa entichemu dunsia no o se yemu na yehunu odo no ayamene menua no asofo na se yeda odo so no nko adi se ono de ne kra to ho ma ye Kristo de ne kra to ho ma ye enti ne me mabusunya bi na na busunya me firi nya busunya papa bia o enya busunya papa bia mu na me firi me mabusunya ni mase o enti senka ayade se ye wiase to me dia nka me ya mfa ma me bisa me wo fa bia nka ho me na bia nka ho
mikurom Roma me na na kofa ba ye ba enam se eya asori ntino wontimi fa nkodi post wontimi fa nkodi post me na na te ona na te asori ntiri nti enti nka me nka ho ena nyame ahwe the whole world or locate Africa or Africa or locate Ghana or locate Ghana so be locate ahafo wo locate ahafo a wanya go so amfa nkwa dua nkwanto whatever say ko yusu anso ohwe abusuanu ma bi muti soso bi mafuru soso bi mo soso cha mepa bi mo so ya ntiantia chengelenge pa wom ohwe mu awose besen na koye mesofo na nya adom bi na aso meso adom bi na aso meso na adom na aso meso no mra wo ho mra no se dia ben ose na esese yen so yen a wa frɛ yen se ye asofo no nso ya sade ne se yade yen kra to ho ma yenuanom se de Kristo de ne kra to ho ma yen ko ose na de wo wiase asetena de na ohunu ne nua se ohia no na obono eye ayamunwono no onyankopɔn dɔ no tinimu sen tinimu sen nana nana anya sa kan ye anu tinimu sen no wo de nya no o si tinimu sen eye na hye ho no enye but tinimu sen wawi anenti nana onyankopɔn dɔ no yen yasade se ye kire dɔ ade ma asafo ma no anenti yen yasade se me na meyere ade sa ye sore na ye bompa ye se na Poku de ntutu so dudu abre yan eno ne ye de to aduane ye da edi yanima na Poku na adwuma na ye dan akoso enti se mintimi ni ma wona na adwuma na ye dan enkoso mfata atene mra me bio eya asemo but asori we mu ne ye wo meto eno na makwa nyini nti eno na ese me ye dan meko na nti se ye de banche ma se kodua no kotare so obedua difference when nipa any abo ntam ni say we have ability to think, we must strategize things, and we must thought. This is the difference here. We are ne emom ti say enjimen differentiate here nana akaya de ba e de wa here is here has any differentiate nti osmafo yi meba wa ye kwa wamfie mintime mo asore ne din sofo no oya awufosom no afa na waka ma me yada hoyi oka ho a mebedi sofo masie funu mako aduonum ensinya 56 look at this funu sie so ya pride eno nso ka usivi ho wasie funu 50 eno nso ka usivi ho sofo me say 31st sie nyina kwakwasan afe no na de ekoye bianim ya nkwasan afe no na de ekoye na nkwasan afe kwa se normal return na da ho na de na da na woda de besi ukwa de besi 31st na ye kwakwasan afe no wose obi ni mo chena asema onkan ono asafurade no yedan oni mo chena asem enti eya mema sadie se 31st na ye beko no me ni nyame kasa kokuam ema nyame kire me se 31st no afi na mu kwa wura mu no de wo mu nie enti mu hia torchlight ana mu hia bulb senso mu hia fan na mo tim de adan afam ade akọ enti mu mani enaho na munye we na motime muvu nti eba sana na akoba se apem beto wo nchen empem du beto wo nifa na bone enka na de wani ne be hu bone fo de ben akatua 31st bia no ye bo afore ya ti afore ya bo ye anjime anyame nkwa enura okuta bicycle o ensuo ma no so ayo anopai omukokoduru hono yesi obi so ogu nsan so yeden wo se wo ha de ono ankasa ne biological brother wura ho ano no one family two nippers church doctrine it is killing us church doctrine it is killing us asore ne nhihye ye no sesi ya ho ye de ntampe ho ma chechere ho nkonkron na ye wisu wi ya dwene church doctrine no
ɛna yɛyusu wei nti wei na yɛyusu no ɛna nyame ma yɛ dan ewu na meka kyerɛ wo sɛ this year banche bɛhye ahwedeɛ ɛbɛhye this year ɛmanfoɔ bebrebe positions bɛbɔ wɔ mo as at now parliament bibi position ama wɔ ma na nanu andi si foto abawie wudi akora nya ombeto abakora no o man change wɔ leaders na o change leaders na hwɛ sɛ MPP for so de ombe yi bi nso bɛte atosa bi mo positions be free wɔn sa na afiwe apɔnkɔ na di mirika kirikiri no ombeto mirika pa but they will be last men kan kyerɛ wo nya ha ya apɔnkɔ beto mirika awe atihyedeɛ be di first nana church doctrines ni ekuyen ɛna sɛ twerɛ na from Genesis to Revelation no twerɛ no ɛno nkoa nyame tim asɛm nkoa na nyame ti sa nyame asɛm no ɛdɔɔso sɛ ne nyame kasa every minute honkonko kasa every second honkonko kasa every hour enti nei no nea afei na akɔfa twerɛ na tena sɛ research no obi so tena se meditate na honkonko aka gye ne sɛ we ehaya nana mama yenti asie sɛ eniema bebrebe wɔ hɔ a ya import be wura Kristo sumu a enti saa eno nti na nkramofo sɛ ya no Moses Jesus Christ one ya papa Muhammad hɔ de ka ba asase so ojame omi no hɔ de ka ba wiase obesawo Yesu baja Muhammad but nkramofo see Muhammad omo in the picture got time obaye na sa photography na nyede ni mai na eyedan na Yesu odi ka na nya na picture ye hu Muhammad picture eyedan na Yesu odi ka ba ye ye ni na picture but papa na oba che no de ya nya na picture de odi ka de won picture na camera na say and the picture na ye hu no enya papa na enya wono enya Kristo photo na ye hu aboboda no no I tell you me we fi America na odi kan ye you know omde ya pass me fi ni din something Powell me fi ni din nyina onwu ye oda so ti ase o ye film actor wasimu nsusu nwa se peme I'm not a Jesus Christ but ye kon sorry dem dey pictures na bo there pictures na bo ya import be wuram entesa na anida ho nsa de be masamka anida ho aye weapon bi eso papa ya Ghana ya nina ho hwe agrofo be bo mpaye hwe mopafo be bo mpaye hwe wasorefo be bo mpaye na ya nina ho ntino look at what is happening Sompa FM ya nina ho ntino obi arese dollar fana ko ma ajibi wa mu ba yanko ya nina ho yama ya nina ho ni yama ya ni da ho a nana ye benya ahoden ye beye adwuma ya limit nyame so mane ko gyan ye ma me nsa pe ana nan so bompaye kan Bible ya akom kyene bompaye kan Bible ya akom kyene se nyama me nsa pe ya ni nyankopon som no de a but eboro so enti do watchene me do I do watchene ana yemfansi do nso na to aso I do watchene o se me mankuma muma yemfa asem ana tetrema no na mumuma ye no ne ye ne no ana bogote sisu bi na so wante o se me mankuma muma yemfa asem ana tetrema no yemfa ketema no me do no yenka ya no keke o aya fallacy na mum muma ye no ne ye yemfa ne no kuremu no yemfa ne ye ne no kurenya den enno nana me kai bra ye odeni me agape do ma agape ona ye oye ordination health insurance in China na ani mnyoma tama omo ebo ye kwala no nyoma na me to ya ma ni pe me ya dwuma marade me de me hona made nyina me ye nyame na dwuma na manya no nsam shira se wo fra me abribiara me di anije beje ne so sande ono ne wo adum shira buso nyoma na metuni
enyoma na metu enti osmafo sa doctrine na ba say oko some and most of the churches are ye to aba yi mantam ne mpanifo akoye to say ye to aba yi assembly members and to say politicians here na omutua bribe no eno na kan be ba ho say na na nhihye ne say because me ye betum so aba next 4 years me were contestant me shama ochiami ni mo anya problems na mako ka kire wo meto aba ya so eye asofin kuma wo mo asori mi asofo mpanimfo nyina asofo mpanimfo so wo ho next 4 years e beto aba Kristo ni wo hunu so asofo antwi niema oyi enye utama mfie nan ni duru na wakokan wo manifesto akire asafo mane asafo mpanimfo na o magina so ato aba yi ochiami ni mo afiri ho na pokwa be general superintendent general manager na sese no Kristo so no mo de ye ko hen ba bia ye de mo ko ne se ya na ye wire fi se tua hene adwuma nko na si ahene so adwuma de ben enko yes a suro de otu hene san de osi hene mena me wo ho na o ka me ho ne ye adwuma no na adwuma no o pese manim gu ase na ye to aba ma wo yes a na onya afoforo bo wa wo after 4 years sa for no be san ba be boa o chia me am yetu entin so ye bia anya dai ennem hwe enne sa ye koto aba ye koye sei no enne de electoral commissioner for ye no difference wo man na ne enne kwa so dem ko hwe dressing uwi akwa yiase dressing first asore dem truly upa fi sa break okwa yiase hwe emma no ntare om de kwa yiase ukwa yiase to say yes emma no sa Ghana for ma mo ho fe papa om sility no kama pa ba hwe ntare om de kwa asore dem so fu panyina hu sa election now so ye tuetu eska wo na om tua asofo election no om tuetu eska om tua senia edu ba bia ya na o say book no mpo ya na register no oh nana jai asore register mo import bi wuram sa wo me to aba wa so mo register import wuram sa na asofo no twetwa wo mankasa ho nanti asore ba ko kita 2 pastors hwe na nsan ma me bi be kan asem bi o social media o say yesi o kasetia ya sofo pani den o say hwe se ye bom mpa ye na hon konkon che se mo mfa masomasi a o ye boni a minti minka fiti se na David ne so no nom ye boni na obi antim nya den enka Nyankopon na yi na ade na mom si ato aba na yi ne dia se na na do ya ade na nya na meka dia ye sofo pani ya to aba man as national chairman o ye de nya meka ye to aba na yi no fi se ye koto aba na ye den eyi no ye de nipa adwen na yi no enye nyame adwen na ye de ye den ye di yi no na nam se yakuru kire de agu ho no nti no ye be fa so ne ye ko na owia wasan so akohwe ne yonko asori man ka se ade we ikoso wa asori we mu enye nana achese me ha ase na de me kan de wo me no me kora no na won so de wo no ye den kora no ya se nkomo edi so fo panyi bi wo fuama but no kora so ne ye den ye kan ye ha sorry mano ye ha wo mo FM Roman so fu bi no ori ankwanta fada poku menim ba bia papa no me hwa papa ne din ka se me da chim be di so fu me de papa we bi fada poku do body fu no ori ankwanta odo body fu pa to say yes we see fada poku body fu ma ba yira me ka kira wo okotwagu kam na oba na fi wa fa pen ni paper maami we aba abrewa papa we aba akokora maami asomasi ni kunu papa asomasi yesi enya asore ma asa na me kan o outside the Catholic church papa no ko de niema no komema wo musa bale nei enei wodi asofo da akonya no bisanana bisase ensore ma yetanya dodo sen na wo mo sofo number dodo sen na wo mo sofo number
na David ni nwa no nam no na ohye nwa no mu na oda nwa no mu na nwa no haw e ne haw na nwa no problem e ne problem asbafo ene heda hwe asofo nyame ya adomo a ye ba biewa ye be hwe asore ma ene de omonyo ye be hwe asore ma it say asore ba ene kwedi sofo no nti wasu bi wo sa oso de na be twa to nana papa dia me de be twa to ne say yama yani enda ho me ba cha obehwa de ma me Galatians chapter 6 verse 7 okay Galante fongo mano itri 6-7 itri Galante fongo mano itri nsietemu enso ekro no we dey do 10 kra ma me amepe Osemo na ada mo ho Wasema ya na ada ya ho asofo Onyankopon na nyame na ya di na chi no onsina ye ntimi nsina twetwe efrise adantia de onipa ye go yegu no eno ara na obetwa de oguma mene honam no ya ye gwa ma honam no firi honam ye be firi honam mu betwa proye na de oguma na ya ogu ma honhom ama honhom no firi honhom be firi honhom mu da nkwa atwa da nkwa enkono no na mama yem wose na mama yemre papa yemu eya wo de nkobi o because say akoba say asofo no ye nya adwuma asore ma na berebia monhwe yen nti papa yemu de yen ye bebere but mo de mama mre papa mu ya momre yen mo ma aduane mpanya me fi berebia mo mfa aduane mre yen na yen ni bi pra na yakoto agu sa na nyame be yeden obehira mo na yenti ase se tamwa nyamkopon ka kire Moses no ntutu sori du ha ase ye ho no na omode kogu nanima na ono nso tua tight of tight asbafo nana wie na bompa ye ni America ne se yama ye ni na ho sure na yama ye ni da ho a Kristo ba se obesom yen na wa ma se yen som no enti nipadua ya ewo hoyi se etire ni ho a enan ntime nyahwe ensa ni ho a asonso ntime nyadan enyahwe enti yen kurakura ye mu abiebia na yemmoaboa ye ho na ye saa Kristo sane a yebenya akontapa abu fiti se Kristo som eya henie asbafo bompa ye ya bompa ye yala wase ayi nyankopon Ebenezer ne awodi abeduru ni papa abane yagu na wona abegu sunsu ma enya nhira na enya nepa na yema ye ninna ho na yehu se wode nsono yeto yen nipa ene emwo mu papa na ekobasa usane a ibenya kontapa bi abu edi akere ibisa we fa Kristo so ademunti amen amen Bellaland Learning Center ose akwada okita bosome emiensa ahome ekomfie miensa fanebra na onhwa akwada no emawo yewo outdoor play yewo artistic play and yewo developmental play ya tete wo ma wo mutimi hwe nkwada yie wo mo ewo eye the place I see is for groovies ben KFC 0241282533 akwada no mane manchi biscuit mamenchia lenda lemframes lenda say ope manchi biscuit ni be ene eye mizo nti kovori one general manager owo ehya manchi airtime cracker manchi ginger biscuit manchi digestive manchi milk crunch manchi milk shortcake and a manchi jam biscuit pacho lenda friend number we why 0244 856141 Mrs. Bibi na obi to identify paper ne pen 0244 856141 Mizo de de obetimi abaha na waba abagibi ana ye bebrew nyame ya adoma ochena
And I say Linda bet me a 024 6270221. O mattress nya a royal foam mattress. And na mattress so royal foam say enough foam so na mattress man nhumi nkum bra wada sorry. Wo mo e wo Sunyani na na bosoma adwam. Ana Kumasi bus terminal na Eben Coronation Park scoreboard no 0509225927. Kuzuni Enterprise, Haley's International School, Jackets Agrochemicals, about your ban herba say, oh, wana no mpemu eya ya etutu, oh yanya arthritis, and awanya bone injury. Ana se wo hwabo se na unsa aye tititi gonorrhea and stroke, ulcer and sexual weakness atonsu agogo. Eben Agogo Hospital Tema Community System, Lashibi Bawa Club 0244083482. Obuasi Bitters, Ohima Enterprise, and Atabo Ventures Eton AWC, Joycam Roofing Company Bema Chancey, Papa, and a 21st Clinic, and the Divine Miracle Power, Heba, and St. Chenny Doctor, aka Insurance 0543 989989 and the man who know. Na de media branch ehunu and the man for anko asamando man for anko mochiri yan for anko okotum yan for anko asiye ene ye wura yan kasa ye fie ye wura asonde mu ene ye asafo mpanimfo ene asofo nyame ya adoma ye babie wa ye beko asafo manum ebi wo fie city boys na kan 0543989989. Hello. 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 Good evening. Hello. Hello. Good evening. Hello. Hello. Good evening. Hello. Hello. Good evening. Eba jo di u ka se friend. E friend John me ka se fi adomako. Hello. Me ka se fi adomako. Adomako. Enti we. Yo, ya da se ne honest of food ma fa kon yaba. Na to gu he ye kwa sorry ya kwa sorry de. E ji tun se asofo mpanyimfo no. So be ya of the poka no da so ya no as. Na to kumi woni se yimja ne ka de. O se. So I go wa so mu nyina no no be ye na dwumadi nyina o. Na so fo bo afi bo so ne ye twa oka. O le fo da so ya no kwa be wa si kwa no. Ye mfa ma no. En so fo ye twa oka ejiji aduane sa de ma. Eti se yo asotwe pa asori mpanyimfo wo asotwe. Da one ma ehwe because ye gige aduane e ma so buko na aduma o so the tight then the welfare we pia so fuka e pa ko no ante ono so e di aso fo mpanifo mo so gi dombo so mo ye ne mo ye mo ye ni e se aso man keto ano ana aso fo keto wo mo ye pia ne kana de bia panyi die e pia ne ka e da se any program am dia ba me da say 0543 989989 also for entry and then de ne buy no and 0247 989989. Hello. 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 And some Sisi no. And how can you see? About your duke as a friend. Ah, you're from Dirty Boy and Flu of the market. You ain't you, Dirty Boy. Hey. And I say more. Hey. Is it friend evangelist? Is it apostle? Is it young fellow saying? Yeah, the best fellow. Or your smart for what is it? There's a Obekan Nina wedding. Waka. There's a sort of way and one Nina Wakan. There's a soft yari and an bayari. Omega into collection and found one. But I saw by yari, I am not by a man. They don't know any deeper. Something I miss it out. Nana Yamishira will produce na dear. Rebia Moyama, Yeliso, Yamin come home. 0543 989989. Sammy so be fu na kuma yate. Hello. Hello. And Nsem Sisi. Yo. Yeah,
program and so many of them contributed within the Isaac campus. So I can free to answer. Okay. And so and say first politics now. I did exercise for you, share the free mo pa. The tell who say there be a software platform. Our more pretty trash story ma. And nema a software and me a software